afi 2022 bɛkɔ na wie mu hɔnom no ana beto dwa sɛ ɔmrahye bedwani a wogina ɔmanfo mu Asen Central na mu Ghana mrahye bedwa fie Kennedy Japan amanfo bebresi o wɔn de na yɛ sɛ atadwena ana on de na atadwena ana case on the case special enti na case no ɔmse ɔpɛse obedi Ghana anim sɛ bia ɛyɛ Frankatuni edema MPP amenyoko nti wahyase a ɔbɔ 20 nanu mu hɔnom ana obepie mu asantemantam ase meche race course hɔ ɛne adwadifo yɛ maamenom ne papafoɔ ne bi kodi nkɔmɔ ne ade a ɔmode to nanim sɛ ɔbaayɛ no wɔn sɛ suma ba race course hɔ enti bɔne a ɛkɔ so ɔnom de ɛnya nsɛm ketewa ɛna mesu nti the first say sumti amanfo bebre tai de ayi se kan ne ade agye amanfo wo mo bag wiawia wo mo enti dwade nhyeda nkoso ye e wo honom nti yewura ken so ehwo mo bose wo de nkanea ebeba bepie mu e de ama wo mo ampani ampao ne nuane ampa ama Kennedy Japan yesi wo de bob no baako ba sa hanu etwam sa over 200 bobs eno de akoma adwadifo a omo kumasi race course se wo monye ono ana hye bo no wasan de ama omo ntina duai adwadifo no se do mani asi agye no ma ene kise ana ekoye kise no omo besere MPP delegates ni se na Kennedy be chance obaye de a ani omo ko omo nto oba no ma no na onkita franka na nyame atomu a omo e mampani e wo Ghana memu ase. Oh, I'm saying kind of cry. Say the almost street light nearby in there. A boy pa because especially man of more municipal on Buffer Prague. I dare say ya omunam for which one nam for no beer. Now from for the bad boys. No matter on which one by Joe, you are Joe Crawan Jausa, or Western Fawaka home. I'm saying kind of cry free 2019. That I'm the number Chica. So 2020 I'm started to Prague. 2019 now quite with I soon say I'm a one said Necra like nearby. I am a one, but I am a dead because Musuma man may be Bema or be here my area. About the man kwana mere me amusuma because me yere betima nanta me de amadu aka chem so nyam shiro o my idea pa nyam shiro mo nyam yere nyam mo kontente but de ahia pa se kwan no ha se de o betima ba ye we ne o musumo hwa so na yere na o ye kwan no so kan ho mai da se pa o Japan ba ase ye su tire ne se ye pe kanea dura na do a afronfo no ha ye ene ye niam so esu ya de pa ye su tire nyam ya do kanea na ba kanea na ma ya ma ye sere MPP for no say so mutuma Canada Japan na omra power ye be ye ma ye ni aso then so akaba ko ye kwaya pa ne ye mufutro na akuye na me ba na ni 2 days a me ba ha de a me ba nyina nkane abugo ha ba bia na se na de be dem benifo na omde ma eye Canada Japan ti wo ba Facebook page ni so race course nkwansa ba hobiem nkwa